Ko ka kire mi a na pepa anya sa. Mabo abaso. Yes sir. Ade sense. Ade na ope nkola sa. Sese. Toto fifi for sa. Toto fifi say. Wo ba opoku na danfo. Mpra. Ana wo pese kwa wale no. Oni na twe mpra, wo pese wale no. Poku adamfo nti. Mini opoku nyoba. Mimi ba opoku nyoba. Ena ye dey. Ana na kwa fa na danfo mpra. Na danfo. Na danfo no boabo no se oba wale no. Na wo why your king. Sa oni king kon no. Na wo betimi age obia aden. Brafra ni. I know how to say. Baby odwan pe na odin fufu bo. Sabi obi nchira abofra nyame. Na oba me pe soso no. Na me pe. Enye wo afutu na be ye me hwe. Na wo pro ba, ma pia okrom ya, akrom a wo ntimi gwafa ba. Enti na me bu be se de abo odwan de ope na odin fufu bo. Eni enti na me bu be no. Eti de me pe na me pe. Asma do ba wo. Sabi o, oba ya one ne nam hoyi. Me meka ho asem. Uba wo. Me ware ba akwa aka na ye miensa. Oba no oba beche na ne niam bi so ete ba fom a na wasa pe bi aka ho. Won kwa die kura na hye wase. Ayasan Crankshaft. Any doing? Ene edama hem. Die ma pe ni bia. Menyesa. Jaya kura no ma abrantie no. Minya ne nya ne kina. Se futu mfa mame. Uni mafutu akoka kire kokohwede so mra fie. Ni nua panyin ni akoko. Se me oba me pe me ko ware no. Ohini mu a. Ohini ban. Ase de mi nua panyin no na ahini na mi. Eye wo yenti. Se me eye me asen. Umi kasati. Eye me asen. Uni ho. Se me asen. Immigration officer. Ana wo my bad retirement. Na se my bad retirement me ma fi. E wotema. Ya my bad retirement. No about retirement na wo ba na me ni hine no. Wo ba yansa na me di. Na wo hine na when see him kura. Me ana me see me ho. By force. Abusuafo nyina wu. Wo so wahwem. Efie ne na pan abrakonwa no firi efie ha. Entifunu a apejafo. Enu nkyese wotimi fa oba bia ope. Nkola so umma mpran kusoro wo fa omo. Haden. E ma na meme wale wo munyi nyina obia na anim twasere. Obia na anim twasere me yire panyi na me ni hene na me ne wo ho. Me ba wale we otimase mia oje me ntoma kakra ana me ware ana wo yire mpanyi no umpani bi ma me pene papa na aden na ye ne nkwan kura ntimi nya no and na aden kura de nkura na wo hwe de nkura na ope nkonwa yire na me hwehwe ana twene mfa bakuma we na nya ntwisu bakuma we me ma wo me na wo bachi nkrofo ga ona na akoyela na me da ho na ope ade ye me na me koya na me ba wo na be pe oba ma me bra Mati pa Obama o. Manyi chen. Minim. Mati pa Obama. Wo do nya me do. De wo wani kire no nya ho na mani kire. Bra. Sisa osuba o. Sisa osuba o. Move on then. Osuban. Sisa osuban. Osuban. O kwatena agapo wa eye adwuma o twi nyina asai. Me nsisa me. O bofu na eka. Me nsentia. O na nti o de fa chemi. Fa chemi. Anso ukrom kasa kro ntimi nkantinka memfa medi ade mempem ya koye wura ni ya kosumu o menhia me tu ofu keke Jan kwala no ene onya hwehwe we firi ho a yedi buro nya awia ye be si easter nim no mesa akofa ko ni bi so chiwa de onya Edofo. Asami I would buy. I don't know. Twana mo. Eko King. Na mi chrechere say. Asama eko sunu. And I'm catching say. Me no.
meninje se opese obewale aka ni yiri no endie me de mempe oya menua na se me kasa kire na ontie na wa onim menua no waye ne ho King Kong o kasa kire na ontie de mo timi aka kire o se ni se o de have patience. Akuma toye. Nenka sapi. Mi aminim ade ame. Chewa na wo kan. Onim se eye oba opoku na damfo. Sa chewa ye kan nimpro. Ona show. Na wo menua ohene. Still, me can na. Me say me can grant up as all did matter. Maintenance. O dear. Say be now there. Tobo. Nyabutre. Me make sure say be about that. Na kwenu tobepe. What? Say waka no poku waka na kin say onti ase a enye mani so. Se woka na kin say onti ase na wo so anya kukudo ka chem say kin say onti ase nti mimi nya botre de na che say wofo awu nua no so. Da binye sa. Wofo anu so. Na say onim no. Onim say ote. Wo na ye pani. Then of course but say ono waye ne ho King Kong. Nti wo sa wo tia no. Me ye me kan one person ote. Ma pene so ama na ware ba ko aka me ho. Oh. Se ba ye obi nkasa me ye oni brifu nti. Na se kin so ba se aware bia ka ho de a. Bi se ye wo krom ha ye behwe. Ye wo krom ha ye behwe. O de tobo. Na wo fo anu so. Dia wo ye chesa wo. There be. Sisen. Down to wo fo anu so nka ba ka chem sa me ntomebo. Ana do tobo e. Na asamba je abutre. Me ntomebo. Afi no mba be hu me nipa ba me ye. The true color of me no. Afi no mba be hu. We dey minti ase. Me da ase. Minti ase. Da mi okun na me kasa chewa. Wo pese otie. Wo pese otie. Na den na me wale o. Afrane, aden. Aden sense. Ade bibi hawa na. Me na oni me kasa sa no. Men kan bono bibi hawa na. King Kong mi ni ya King Kong no. Inti oni me kasa sa. Saba ya manu ntia wunti no. Manu ntia me. Me sere kwan na mako. Asem na oken. Chance. Mr. Chance. Ye yan kan chance. Ya chance na ko tisai. Asem ya ka wie. Papa de di asem. Ya ka wie me chance na. Na asem o ka no, the chance no. Mama di asem. Asem a me de betu bo ni. Me ka chance tuobo. Asem ye beka mako hu no. Na me ni na kan. Na asem no ka no. Na me ka sa me ntiase. Makanim sa maka on chance. Me se wo aba tuobo e. Na chesa wo fo anu so. Na fo anu so sai. So ka chem se wo ni kin akasa na kin se. Di obeya na obeya nti wo ka chem se me nya botre dia. Na chesa wo fo kin. Wo ya me yire o. Wo ya me yire me kasa tie. Papa twa so misro. Mama tobo. Okoy. Mama. Okoy. Mama. What nonsense? Nonsense u be ni. O so free. O free na buy. Papa mi be bu. O free na buy. Papa. Mi so free na buy. Ante sawa. Mami sawa. Weye konti. Any there's a konti here. Kontia. Hey. Boko de. Mami sawa boko na nso e. Boko. Mo akonya. Oh, akonya de. Won trase. Ada bi me trase. Anopai de enya bone. Sebi. Ohinom kese na na yele no. Na yensu ye wo kromu aye kromu ampanifo de. Ye behwa ma ye di yi atuyi. Mami sewa. Uyo ba sebi kromu bia respect o wonu munyam.
Yempese ebete se obi kase wanim ebeye ya. Buko ukru ni ohene mpon ankasa. Ode no okabi obi ntimi nkabi. Na enenam framam onamo ani agira ante se wase ni kunu ko wale foforo onti ase ena de besi chese aye hu egu kunani mase egu ankasa hu ani mase oba pa ni mutisew bebe wodri ade na akotwekura enkura na twekura enkura hu awale da enkura nya japade da ena ku mema ate se wa bebe anana edwama ahodo ababedri sese twase woman space no pemu jafofro oh na wonam na wo kodia sabi wo ya maame pani antwa yie me respect opa me wo bodi ma ba antwa yie why ni we ye konti ye ma dia wan oh nyamia na kromo ansa ase bibia me di anim me na post nanani ho a me na mhwe akide na wo dabai na utumi nya akukuduro ba me menim beka we kire me dabai na ususu ye ba utim se e wo so wonya akukuduro na beka we kire me mami sawa mi ye kroni penifo ni bi wo kromo a me ka krom penifo enti bibi chia etwa se metene no se de be ya krono ye ni monyam so nkata nti de ame ye na me chia wo ye no krese ahimfie no ugu ye ni mas wa bua pi wate asama ka cha me no wa bua pi wate hu tie tia se de ye cha wo so tie ko store wa bua pi ka fi mi fi akọ enya wo na dikro ebe ware second wife ya wo ba enim be kasa se menti ase no nware no na ye che se obekokọ kwa abonte fan ko se ena me se enya hwe onware no na we say third wife me asape na wusu wa ware bi ena wote wo yire hu na ne wo mma ena wo yire di nkwasi asem a kire wanka abe hu se de siti oh me dia me nkọ wale ma de bia ma me ye koka intino me obeda na akọ won so wajimi mama se wa konti na wudi matam sa no jimi for pa ya wo me ambe wi ase me hu obi a waye ne tiri hu ya waye wutiri watua ukon ho sabodua yi me hu obi a waye ne tiri hu sa so wa wutiri watwitwa ana ye pepepa nka adwene bebe firi akọ da bi man susu sa wanya de kra me se me konti utimi di matam he amansa mehe mama se wa wo enipa sawo krom ha no mo afa wo se konti hene na se me mi wo tumi wa mi wo tumi wa ahimfie ho a ka me fa wo se go ka me ma me prapra me fie bo ma Solomon owale sen he Bible mu kohwe wo ma wali beble ahimfo Bible mu kohwe wale dudu a wo mo wale onko ukru sen wa wale gwaka wa mi ensape me kwade me mane target se want man wale kura mpo no enye 15 nyankopon hwedi no se akola we sa ko me ba to me nyakura me ye pani me hu sa wo yakola me ye pani nyame hwedi no se ni sa kwa we sa me mane ye tenten na me to me bo no yie mane ba wiase ado be wiase nti na nyame ama wo nwi opam wo se fi wo kon kan fi akọ fi akọ wo ti mame sawa hwe ni yie a wan hwa unhu ni yie ye kromo ampanifo ye be ka asem to no wanti a okay hwe na brabo de ko asa ayi ye fa ne se anoma aba asa anoma aba asema wo kan no fi me fi akọ ye be mana wale a akonwa bi obenya so yire me ka to se akonwa gu ahimfie ye man konwa na ko 20 ukuru be wale 20 akonwa bi abenya ne so ne yire wo wakonwa no wo de wo ha bohu na wo o na bo amane se wo ye nipa ukuru ye wakonwa epeto ye wakonwa epenofo ye wakonwa epetire ye wakonwa epe akonwa bia ne style ope akonwa bi ope na ntuo akonwa bi ope oba kese akon wo de ema hodo e de won bebe fia wo bembe bu be jawa yo de so wa me na waka me no me wo yaza wo nya akra between na me ku so dey na wo akra na mo afa say wo ye kontin say wo nya akra fia akwa na me hu ko me kontin hene o kasa mani ba heart
Samanya okru between us, Salome. Me, no poor from our liam. Yɛbɛtena wɔ kurom ha. Wo bɛbɔ me fam wɔ awarem. One who are best seeking Solomon. Men and catching up. Okru, my son to our liam. Me money 22. A boha 11. Friendly match. What do you want? Me. The whole container. Me na customer no. Wana hifi ona ni pa ina sa na o makofa o biala sa brabe ne na mahifi o sa e na won na nda mahifi o sa e na wo chimi hu na wo de ko hwe de ono so kire enti menye dua bia mu amo me se kwa abofre meni ne be hia kin no meni ne betena pa ma na hu sa me na atena me mento so miensa hwe Hey, ko ma hai ma'am. Eye pa Me ko mo akwanya. Ntinase. Eye pa so ma beto nsam ha ekoso na ye me ya o. Eye me ya. Ade a kin oye no. Eye me kra ya. Na sa kwala chirewe yi kra. Se ya se madam fifi na mpana no no. Ah ono ne hyehye ho. Mami. Ana ya meti na nya no kre. Mami no kre. Inti ade nti na mun kan kire kin say fifi mpana no. Hey, mami. Na me sukuru me ti me ko kasem kesi wi a kire papa. Ah. E wo se wo gina wo nan so. Na wo tumi ka kire kin ne say fifi mpana no oda so ne wo ho. Eno na be ma nanum beto a onya na adwe se obekọ ho biom. Asemo. Abaya no kura mami me na me ko fa no. E na fifi be ka kire me say one ne hihye ho dada. E na papa ye ya na me jai ma no. Eti o dana be ka asem ni nyina no mami na me sia fim na me ntimi nka kire. We di kire say abaya no onya papa oyo dwamanfo ya soma no fi baabi no waba e na o keka mema wo krom hatini bom. Mami papa na ne ho ono so no ho ahobi. Oh papa duebu. Ko na ko ka kire ne say sa kirewa no eye fifi mpra no oda so ne wo ho. Si wakuma pie bod da ko ka kire kin. Hwan ne ngoka? Ah. Ada wunya bema. Mami me ko gina papa ni mun kan kire ne say kirewa no madam fo ne mpra no. Ana wo ejimi ana. Mami David. Wunya papa ho. Enti sudian ye fo wafa ne ekọ baabi enye. Na wo betuna dwesi so se ga na oni obi etwempra wo krom hanti onche ne ho fi ne ho na o kire bi yankodi ne bone a. Eno ne de awokọ ka usuro no. Mami fa so mami papa. Suma we de mesre o wada wo. Fa so mami papa. Onu nka mi firi wo mbakura no akono. Fa so mami papa. Mi ntimi o. Mesrawo. Hwe. King. Obekume. Mesrawo. Obekume wono. Papa o ji na ewuo na. Sa wonka ni a meka kire no. Meka kire ne se na ye wo mpena. Hey! Hey! Na nya wo mpena. Matu wonu ehu wa sisi a. Wa meka ne sisi asa na ye wo mpena. Me fifi wu nse. Dabi. Enti mema kin ehu se ababa no oyo dwamafo ni krom hafo mema deda. Mami manu afom man. Wanu afom. Matu wonu ehu. Eye meko akoka. Aha. Meko. We kwata amen. Na won tebe. Boko eye pa se waba. Bra. Fifi we asempepe yes ni pay. Nya fi na aba toto me na bada bia. Na nti wo wonim se wo mpra kirewa no. Wo mpra kirewa no. Ni kunu ene ne twempra so aba ware no. Wonim. Na nso kunu maka kire me ho de mekun. Hey! Ame mekun. Ha! Yes. Mami. Yes. Ama mama fanta aba. Bomo dia na kunu. Ame. Ajoye me meda. No me fanko. Hey! Kudi. Ubeku me baba. Kudi ni. Ubeku wa hene no. Na bomo kire na brna. No. Brna. Me brn no krom hafu hu de me na ma brn. Na me mabu. Me kunu de ho na wawu. Ho na brn. Obi afa sankan. Ame. Asem na wo kan o ti asem. Abasem kan. Me jina jaji na meleka sa minimum meleka. Ubeku wa hene. Oh, na abasem kan be fa me da me nya. Me kama no ntum. Aba fa ma de no. Me kama no ntum. Na fa ko. Ubeku me baba. Anu kutu ni suwe ne do. So ku be no we yim. Abo so nyo yi na de na wo su beje. Ame. Na sa media. Hey! Na media. Mama media. Hey! Na media. Me ko chi jina ha. Na media. Na wo bo na wo di to baba na de wo Me pa cho kan ko lo. Baba na wo di ntro. Kan ko lo.
Oya wuta na mo ntwa na mo ja so so me pacho. na ma mo ja so so. Me famba wudo. Na me si ya ma me da ko bechi. Me da ko. Ana so abodam kakra. Me kubodam. Me pray me twende won. Kunu ye na adwundo ba chia won. Me de be wura na se. Eya ka me na me ne nam. Na ba yende. No lukum. No lukum. Hey! No lukum. No pray na ano. No akana no atum. Na so no krom na so na papa. E on pa kokwa na hwene ye. Hwe. Aba. Ame me tia me ba pray amenya no. Ba be fa ko. Suwate. Ame. Suwate. Ma me mente o. Suwate. Wo de ntwe ni kan kwa kan cheki na. Ntwe ni kan kwa kan cheki. Me mete. Hey. Wo di Wo ja ka kwa sesam na wa ye ho. Makun ho. Oh, jina ye. Ame so me so. Me ko ka chen papa so su. Ko le ko ka chen na mesi dey. E pe kwa jino. Ali kwa jino, e kwa ken ka ju note. E ji note wi na ka chen na. Ame fifi mesi dey. O ji chi wo cha. Ma me ti uti na ha obi su obekukunu. Obekukunu. Na dinna. Obekukunu je o je. Na sa usu wajibi. Usu wajibi. Enu ani sa wo kwa kwa na mame. Ah, sorry. Kuse. Fifi mo pocho. Onye demo. Oh, nya bo. Oh, Debbie. Me bo wanim to dem bo wachi no hia. Me bo wachi na mbo wanim. Oro agina fa akọ. Me se dey. Ame. I did not only Jeffrey one any biana. Me be so I did not only Jeffrey one. Enti na me se shana kura na ma menkun wo de Ne kura. dia na ya dada frog. Oh, na oh. Hey! What is it? Sro chen so na fe odie kashen koduru masumuto da bibia wa wie yo King Kong obo King Kong King Kong Ye pen ma hen. Oh. Why is one Miss Man? I believe that their mother. I'm sorry. Read me patrol every year. Bono. If some new didn't come kakra. Why me? The patrol. Only me bedding go. The patrol. Now I'm young now. And you're young, Conami. By Messer said, dear Sibian. Fetch me. Nanka, si wanim shame na mona me no ba bedin. Si na sopen, sebi. Obi fum kuma, obi mfum nwa. Ena asem ba ayano ne deka. Enye sekan ne didwem. Eti mesre. Wede me so kotodwe. Boni amaye ti obi an me so fa cheme. Na fu anitu ne sa fa me se wo ba. Me se. Ba na yo. Ba na yo. Ade asam. Wede enye boni se odi a cheme nkwa de medas. Enye boni na nansen. Ensem na metete na enwoma ebekoso no. Mada adwunu se emmoa. Yeye mienu mpo. Ene ba se na ye be ye miensa. Etima me wode mesrew. Enipa mienu kan entambuma ye betimi adumuja. Na ba ko pede oduma obebre. Na me kwa medika nya ntie. Se ababa wa na na peso san akọware mbe toso emane miensa no. Wodi kan akọ ne fie ho. Ene na kwa akọkasa. Ensene won so ompe no mesrew. Ka yenka mum. Na nke yenka nche na se eyire no miensa die. Emwa iti mesrew ati. Mesrew die mafum. Ma nyadi fa chem. Na nke yentu sana mo we nye de emu. Mami say wa. Mami. Nti nka onne me be ba ko na ya kokko. Mami say me da kra me na 2 days de aduane kra nya makono. Ene obewu. Wo twekra. Ene obewu. Madam fu bebewu sa o twekra na ni ba no so na akoma yare twa na twema na ewu. Meme nko me nya da me no wonya ba ko. Na da odu efi se mete ho. Ena abewo me si nche na betena ho.
mesro. E from so na nya ba wi. Sa na tie. Me dia me fo aso so omra. Mama omra. Ma shock wo hu me shock fans. If you are dey bia na dey mienu pa na wa ha o. E wo dey say na nya wa say me dem okra mama nada. Manembra. No meka ye ho. Sa meka kire wo say wo so wo to. E na wo so wo to kire me. Meka kire wo say obi nso wo ho a owo to chen wo. Afa da nipa na aba. Eti mama o meto so me nya miensa ofia. Yede ye we ye ya. Yede ye we ye ya. Wo say dey sit here. Wo de wo ba e na obi wo ho. Emu woni dwe. E na abeje na ata ho na wa obi so ba wo de wusu me ba na obi eni ho. Nti say ye me ya na ye me ya. Na abeje ta woni su na ade ntokwa wo ne me ntokwa atemdidie mu ade ne yantete wonti. Yantete won fifie papa bi mu nti no. E na wo bedi sebuhunu wa na ye de bi ye wa ye ya. Me de me fo aso. Wenti na wo abeta wo pa me cho. Fe de wo pa me cho. E to de wo pa me cho so yo ba ko na kokon e. Etu fo aso. Me fo aso. O fo aso so me wa ni mra. Me fo aso. Ti mama se wa kasa me no wa kanyina wunti. Sabi oba na fom na nko po ache wanka wunti. Wonama wo hia maiwa na ya afetu omofo se so obi wo kunu a mo nkotare ho. Na sadia wo kotare obi de ho sa na obi so ba betare wo de ho. Sadia wo kotare ho no sa na obi so beba. Okunu be kwa koshi obi ono so no ho ofeche wiase mu ahon ofe de didi bi echi. Obi obakwa koshi obi an ho ofeche wo. Wo na akoto aware so no. O se akofa abeka ho. Na o ka sa wo ye me wo. Wo nim sa wo ye me. Ababa wo a wasi so. Wo be pe wan kasa wo de no watena ho no. Wo se obi kunu na wo pe. Wo nana enye o papa mpo wo nana ebetumi awo. E na wo so wo pe. Ene ye de bia ye wa wo su. Me fo aso. Enti wo de me ho ahimfo aso. Ababa na so de ne ho twa wo hu ne to no. Esi ho na esi. Na esi. Na wo so de na esi. Oh, already made a was. Yeah, no, madam, I say. Me would ya me. Would ya me? Would ya me? Yes, I will be back a walk. No, flew one cassa on to mum. Who are blefi? Croma would tell. One cry about some. Jenna, none more tam. A shut out. And a nanum detia. Sabi, and near Massa, na afibia, who quada be a cogunsa. Na ye chum moi, and near ma done it. Oh, back one. Now to see a shet a block from Pabwe Chalote. Near Shet Chalote and a show town. Chesse, near my air California, and near my son. And near Master Sandy Petra saw ya then, was the son. Wable funamwe, kokonse kwotwi eba aman de akwa atoye ekwa apoye ne nyina ekitawo Nana meme nya hwe. Quiet Yedi o wonya hweben kokonse de bia we nana yele wo de bia wo mananinka wo te twere na wo de amlika wo te twere na wo de amlika mame kan kira wo ye somfo wo som kekau eye titena woni madiane ade flamu wo ye donko me ka kira wo ye donko titena wo ye donko ewa himfie enya asembia na abehu a wo de wano sei ebeka so wanhwe ni yi a Nana meme nka hwe. ye betwa wosu Nana me nka hwe. onka hwe Nko ka hwe. Enye nipa na ni ndi nkomo. Ablafi, enye nipa na ni ndi nkomo. Enye nipa na ni ndi nkomo. Odie, mami hu sabi. Mami tise wudidi kokonsa. Efo nananom mu. Ana na wudi amika, nana yele, ana wo de konti aye, nana yele, wo de, nana ye, wo be wale. Efo hu ben. King Solomon, awale sai. King Solomon, awale sai. Nana, King Solomon, awale sai. Se enye
baby me jina nenya. Menya she, menka she. Unim wait. Tete no, ye nananom. Penny ka asam na de wanu tuma, wo beti ko na mo masoasoa. Owia no asan de adwe atalo no ayama. Abla fisha ye. Nenya nanankoa ene awale. Ede na unim kromo abakosam. Etese akonwa bia hia na yere. Akonwa bia, unim nkonwa agu kromo a. Ah? Unim nkonwa agu kromo a. Kromo abua bia wona konwa. Edua bia wona konwa. Ensuo bia wona konwa. Bibia o kromo bia wona konwa. Ayeye so, yagusu nsa, etwa so moa. Mami hu sabie. Wo abra fukoto. So one shiny here on. Ubon say yes. Okrana mokra, ompra for, debia o tale down, sebi kotere. Okrampo, ompra for kra, me kan kra, wo bedroom enum. Na ku atwa ne ho a. Na odinam. Na wudi kokonsa. Mami hu sabie. Ye bi showosu. Na won say yes. Nana come. Mommy. Why? Hey, Opoku. Mommy. Now, when I'm here, was Mommy, maintenance. I didn't be your papa. She knew me, papa. I don't know some now, but can't if you home. I didn't say. If a Obana, papa, Chewa, as I'm not making a man winning as a maker. I feel my trust him, who says, no correct. Papa, I did not drink, say, or pursue Walia Colano. Send him go say we, mammy, me man into ye. I didn't go say me. Or him, I was your lumion. As you call no more, teachers are funny mouth. Madame Funny Free said, Tessa, and some more bay for your Becky Cano. Send Simbi a chomudada, can I grab the same in the movie? Miss Minimui, Mamma Mr. Radio for nice form. For nice form was some way, Miss Rowe. Mammy for nice form the canai, as I will with your mammy to my trauma, Nabaswana. Maybe I'm nice for Nebaswa, Nide. What can we at 17? Cadena me about? Mammy, Papa Cousin, and then an uncle won't just an answer. Me buy a Becca. Now would do Upa Pechi, and the number would diminish a candy more person and say, no, qualify for saying. Now, send the walk, but no one who say no crane be boabo, what downfall. And now, YÄBÄHU, named Pray Feeling, elbow into no, when you hand to them, the car, Baba, Mamma, and day. You need to be a may have found. Mammy, Baz, Namim say, but Namim say, Papa, and Timina. So be back, Cemetery on a Windima, what two Bona Canipana to the no one catches on corner, I bet you. Na wunyina faakun entertain krane wunyina krane mu entertain krane ma no de fa no chemi besira wo na wo ye bema ana wadanfo ne fifi no ana ye agi fifi empre finisam nti se wo be hwehwe ha ama ya agye de ame de family ma me wo so na ye yiri panyi na ate awale ase nti wo na betimi na kasa se be ya sa awale ne ma so e ba so de numguase enumguase be bi be ka wo dodo na wo na ka wo eni panyi na se me twekora na me nyini ehu nyia se me twekora ma me twe enso so mu so twe wo de so oba foforo na papa e kofa no e na wo de no jan oba foforo tu anyanko ho a wo se tuadua na tua wo de a wo se tua nipa ho oba foforo de a won kofa wo hu sa na me ni ayi me ni wo papa te yesi o waware me ansa na obedi ade nti ye ma ne nkonwa yire na kofa ba ko be ka ho me kan e be wie chere mu na makodi nechi enne ye de bia wo weni wadanfo pa wo ni bokosia etafo dabra wadanfo na wo kun o ona wo kun na wo die mrika e ba memena ni de bia me ya fa ma me de ne ka sem be sifia o se wan hwa anya tu anamo bia wo ho na papa na adwen so obo wale akro we de ne kukru ma ye ntra o aha be sisi so kura onya ba bi ntra na me pesa asemisi me pesa asemisi nti eni ebesi na o ya be ma nti de keka ho eni ma me ebesi se papa nim na so ko dia kula we echi a kruma me dani fo ni
e kan wo de awo se pin wo de America eba Abrantia wo si so me ne wo na abra wo krom ha bra afedi e wo benya ade die kura pra me pray ansa na ade wo di ade wo be di ade a wo afedi wo de pramoma e ka me bia wo ntie ne wo busuafo nso di ekire na mo di nsem hunu de kire me na na bi ye wa wo de me ka ba me